Me mamu nyina kwaba. Mmofra. Ye frame teacher Fosu. Na ene. Ye ba betie anansesem bi a efa akokɔ ene Nennamfo ho. Semu nyina monim akokɔ. Akokɔ ye chicken. Aha. Mummy enhyasie. Da kra no patututu bi a akokɔ da sɔre ye. Ogina ne fie nanim etre ne ntaban mu. Emofra. Semu ni mu ntaban. Ane. Eno rings. Moya die. Na oka se. Ena die. Me pese me di agro pa. Enu nti akokɔ epie ye ekɔ abonten. Na mo hwei. Hwan ena ohia no kane. Na yo kraman. Semu nyina mo ni mo kraman. Wow. Aha. Ono ena odi kan hia no. Na o ka kire kraman se. Maye ni agro. Na ono nso agitu mu e ma wo mu di agro. Ampa no mani agiye pa. Omugusu omudi agro no. Eno mote se aponchi bi enso esu me. Eno anu so kan se me pesa me nso mi di agro no bi na omo ye no etu eno mo nyina edi agro. Enti mofra sesei omo yesen. Miensa mo mienkan. Baako. Mienu. Miensa. Maya die. Emra Nennamfo miensa yi di agro no. Ena ako ebi nso tu fa wiem eba ho. No no so ka hire omo se. Nennamfo. Mahu se ene ewiem aye fepa. No mo ka se. Ane. Eyampa. No mo shasia tu jumbi se. Ewiano ye koko. Osuru ye bibre. Ye nyina ye ni aje. Yentwe. Ewiano ye koko. Osuru ye bibre. Ye nyina ye ni aje. Ewiano ye koko. Osuru ye bibre. Ye nyina ye ni aje. Mumo maya die. Enu nti no Nennamfo enan yi ete ho no mo no omo hunu se ekom ede oponko bi a oba mode so obeti aduane adie nanso na onya bi. Enu nti ema ako etu ko soro ekoti aduane bre no ema nani giye pa. Nennamfo yi ebeye enum aye 5 okraman akokɔ oponko aponche ena ako se motiase na akokɔ kan se eye pa se ena ye di agro na ye nyina ye ni age. Inti semu wo ho a eya mo ndi agro na mo mboa mo ho nso makra mo ma bye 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 yo, teacher Fosu.